I for ma munyina kwa ba hai na Kesse TV. O de fa ka be si wo be hu adava for ho no buso bia so pe na Kesse a obia enso ebetiro na na Akwaside na edia de ene ye na obehwe domo afrechi ne benche ya wo ba ya ese wani ni hu kwanse ye ka tro kai so wo ha da gnen amane ne koda na bia na Kesse na behwe na kira pai yare e ko techimen bia na nsan ya nto bia no so ani nyina bre no wo be busa se kwasitumasi Mandela whom ya ampa because South Africa America krabi ma fe na maba ti ancha ube hu se mesane na Kesse ye be san kabom na ye di media ahodo do no enti na me ba be somoe e wa de bi no enso ase na wa afo ni bra be hwe ne suma ahodo a wo mu san si famo ene ne ma ahodo a wo mu e ba be ye no ye me control nyina ansa wo hwe ye chichiri benche ya wo ha da gani amana bande wo ha da gani akoda na se ye hawo amane se yare abebrese adie bia abro usubia sane dipa bia tu ana anamon no mu adinkunim no won so bra na Kesse wotafo pom bonsuom junction tafo bonsuom junction wo de faka bia wo so batafo pankro no bonsuom junction wo ha busa obia o bia kwala keto apresan sani din ne ne pa wo yiti no obia enso ne ntitiro e bonsuom taxi station ho no oba wo bisa taxi driver kura sa wo kana na Kesse a wo beba oba ha dwen dagne ni amane bia no bitwa ama ho ato ba bia wo hwe ye bia no brian na Kesse embo ama ho e bonsuom aye taxi station ho na abeba no abedisi traka ene Akwaside bidi ipado do no a ene ba na Kesse na yira nkasa kwansa kura no ware no ne wode na busuafo nyina e bai eye Akwaside ni bi ne ampaya edwai e wa ha ipado do no a ne anwade do no a na suma ahodo mo bai be ye so aha no dadwe ni amane nyina bra Ewrade be fa na Kesse so ama aha no dadwe ni amane nyina eto atwa bi ni breto ba Kwasitumasi Mandela makrawo mesa no wahia bio medase mama amodi ti a enya ado
Piao. Ble. Oh, beba.
Obiano mada, Kubu, Ebengano. Piao! Kubu, what you brand is a wada. But can met yet, yet, and baby at home. At your What's
I
Akwaba. Piao. Kesse. Yama munyina kwa ba haya na Kesse TV be hu ye tafo pankrono bosium eho na Kesse TV wo ba be hu ye na fa ha adadwen ne amane nyina enso ebra yare kotachimadwa na nsan ya nto bibia no so ani nyina enso ebra ho enne Akwaside na enne nana edi ade enti wo behwe a edom a abaha no enye adeketo akra nipa dodo no afra kitire benteye wo mu so aba wo mu bedi ade enne wo be ka se Mandela hu mi acha ko South Africa mre kakra bi ni afi na samre de yaba enti ne ade no a ene samre ye die no enne suma ya hodo ne abosum ahodo ne nsu ahodo a wo mu asane no wo mu edoso samre wo hwa ba kon ene wasi dwemu a nana ekwa wo ba no a samre de wo hwa ne dress a wotimu se enne adagye eni posokra to samre yegusua aha nana Kesse TV tafo pangro no bosium eho na Kesse TV be ho o ha adade ne amane ya ye content na dia na nsan ya to na so ani nyina bra na akache ubedu ha pe keda papa nya ko be fa na so nkunu bie be yodia enti ade no a na egusu a ye die no wo hwe nana Kesse na sa no wodie mu no wo hwe ne dress a wodi wodie mu a no obi na be kase fa ha no dade ne amane bra na nyame emfa na so na won solve enso emfa ma breto ba ko ti Mandela che because South Africa emre kakra bi ni afei na maba ene maba me so me ba ababe so enso ewa ha eti yegusua yesum enso ewa ha eti so ha da de ni amane no amane nyina enso bra ne nyame emfa na so na won bo ana ni nyina esu enso emfa ema